Medɔfo, ɛnnɛ nso yɛasan nso de ahyia biom na ma mema wakɔ aba fa mbra Emergency Ghana TV so. Ɛnnɛ yɛn nsa aka ɔpanin bi wɔ ha sei a watu faa de afiri Koforidua abɛpue mu wɔ Kumasi ha sei a ne nsɛm a ɔde reto dwa nyinaa ne sɛ ɔne owura bi kɔɔ agreement ama ne sika 130 million kɔ kɔdii ne hɔnom a, dwuma a ɛwɔ sɛ ɔdi no, ɔpanin yi buu so a wanni saa dwuma no. Na ɔfrɛɛ no a, ɔpanin yi ka ne nsɛm bi kyerɛ no a, ɛnnɛ ɔse ɔkyena, ɔkyena ɔse adekye, kyerɛ sɛ ɔtɔɔ so tɔɔ so no saa ara. Afei deɛ, ɛkɔwiee baabi a ɔse deɛ ɔpɛ biara ɔmfa nyɛ no, baabi a ɔpɛ sɛ ɔde no kɔ biara no, Ɔma no kwan, ɔmfa no nkɔ, na ɛmfa ne ho. Ɛno na ɔpanin yi atu anammɔn aba fidua mu ha sɛ ɔde ne nsɛm reto dwa, ɔrekyerɛkyerɛ ne nsɛm mu. Ka me ho na yɛnkɔ, na yɛnkɔ nkɔtie nea ɛyɛeɛ a ne sika kɔ kɔdii owura yi hɔnom. Yɛnkɔ na yɛnkɔ nkɔtie n'anom nsɛm mmra. Mepakyɛw paapa wo din no? Yɛfrɛ me Isaac Mensah. Isaac Mensah, mepakyɛw wo firi he na ɛbaeɛ? Koforidua, Eastern Region. Ah, Eastern Region. Mepakyɛw. Ɛna wei nso firi Sahwi. Ah, deɛ ɔtɔ so no deɛ yɛnim baabi a wɔfiri. Ɛne yɛbɛyere fie ha. Ɛnnɛ cases wɔ ha a yɛsua adeɛ. Mepakyɛw Eastern Region, wo din no? Isaac Mensah. Mensah. Mepakyɛw. Isaac, mepakyɛw deɛ bɛ asɛm na asi? Mepakyɛw, January mu na mepɛ obi atu borehole ama me. Nti megu so hwehwɛ hwɛ a na m'adamfo bi recommend obi maa me sɛ wahu sɛ machine bi yɛ adwuma wɔ ne fie ne nkyɛn hɔ. Nti no ɔgye ne nɔma ama me na me ne no ayɛ dɛn akasa na ɔyɛ ampa me ne no kasaeɛ. Nti me ne no kasaeɛ na ɔse ɔbɛma obi abɛhwɛ site hɔ na wɔn abɛyɛ adwuma no. Nti ɔma nnipa mmienu baeɛ. Wɔbɛwieɛ na ɔse mema no 1,000 cedis. Company bɛn a? Ɔkyɛ Sunyame company. Ɔkyɛ Sunyame company. Ɛwɔ hene Koforidua? Daabi, ɔwɔ ɛwɔ Amasama. Ɛwɔ Amasama. Uh, but wɔn bɛyɛ adwuma no wɔ Koforidua. Okay. Ɛhɔ na mi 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 hu no. Wɔgye wo sɛn? O charge me 20,000. 200 million. Esuo na obetu no. Ɛna mi ma. Yi abɛɛ mu. This year January no. January. Okay. Ɛna mi ma no mu 13,000. Okay. Ɛna aka sɛn? 7,000. Aka 7,000 ka obewie a na mi de ama no. Ama no. Nti ɔno ka kyerɛ mi sɛ mi de sika no maa no wie no, ɔyɛ sɛ adeɛ kye a ɔbɛba. Afei adeɛ kye ma ehu no, edu one week mi hwehwɛ no a mi hu. Mi kɔ beebi a guest house na wɔn ti no, mi kɔ hɔ, yɛkɔto machine deɛ sɛ ɛwɔ hɔ, ebinom de yɛ adwuma. Ɔyɛ ɔno yɛfrɛ no deɛ ɔsɛ ɔno wɔ Cape Coast, nti onya kwan yɛ dɛ ɛmba, nti ɔbɛma nea ɔwɔ hɔ no ayɛ dɛ abɛyɛ adwuma no ayɛ dɛ ama me. Ɛna mi si yom ate. Afei mehwɛ anim a one month obi anyɛ dɛ ɛmba. Wofrɛ no a ɔmfa. Ɛwɔ mu ara wofrɛ no a na wabɛfa baako na wato story ayɛ dɛ ama me. Ɛna mi sɛ dɛbi, mi ntumi nyɛ saa adwuma no because nsuo no hia me. Nti sɛ ɔmmɛyɛ a, even sɛ price na ofiri sɛ esua ɛntumi nyɛ adwuma no, ɔmmra na yɛntena ase na sɛ bi na ɔbɛgye ka ho a. Sika no wode maa hwan ya? Mi de kɔma no wɔ hotel hɔ. Ɛyɛ hwan? Alfred, yɛfrɛ no Alfred. Wɔyɛ hwan? Ɔno na operate machine. Ɔno wɔyɛ hwan wɔ company no mu? Ɔyɛ operator. Ɔno na okuta machine no. Adɛn na na wonim sɛ ɔmu wɔ nsa mu na wankɔ office ama sama hɔ, wankɔ hɔ na wankɔtua no office na wanye receipt na mpanyimfoɔ amu ki? Mepakyɛw, ne nti a ɛbaa ne saa ne sɛ wa na ɛyɛ mepɛ ne ntɛm. Adeɛ ntɛntɛm biara nso yɛ musuo. Adeɛ ntɛntɛm biara yɛ musuo. Eti nipa no a wɔn ba a yɛbɛtu ne deɛ no, na wɔsɛ wokɔ no hɔ na ɔkyerɛ wo guideline no sɛ wate m'asɛm no ase. Yɛ deɛ ha deɛ woba a sɛ mohwɛ yɛ ne a mofiri akyirikyiri ba yi, ɛm sɛ adesua no a yɛsua no ɛboa. Woba ha a woanya hwee koraa no, wobɛnya adesua kakra de akɔ. Yɛ a na wohunu sɛ bi a obi reyɛ wɔ bi biribi na ɛyɛ wo fa a, kɔ nipa no nkyɛn. Kɔbisa nipa no sɛ process bɛn na wofaa so a ɛmaa wɔn mu tumi ɛbaeɛ ɛbɛtuiɛ. But sɛ wokɔ worker no a ɔno no yɛ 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 yɛasoma no sɛ wɔmɛyɛ adwuma no na wode sika kɔhyɛ ne nsam a, wɔnyɛ company no anaa wonte deɛ mekyerɛ no? Wɔnyɛ company no, ɛna ɔno nko ara nso na akɔhu ne tua maa no. Mepakyɛw, nea nti a mɛkɔtua sika no sɛ na m'adamfo no bɛn no. Ɔbɛn no sɛ na yɛ sɛ obisa w'adamfo no. Nti ɔno kora na sɛ mekɔɔ fiti ase meyɛ sɛ nka memfa sika no nyɛ dɛn ɛmma no. Ɛna m'adamfo so memfa ma no na ɔbɛba yɛ dɛn abɛyɛ no. Sɛ sɛ wɔmfa sika no ma w'adamfo no sesɛn? Madamfo no kora na ɔse menyɛ dɛn memba, mebɛduru akora ayɛ dɛ wafrɛ me. Wafrɛ wo. Bɛyɛ ɔno. Na wakɔ wɔn mu office hɔ? Menkɔɔ, mennim baabi office no wɔ. Wabisa w'adamfo no sɛ kwan bɛn na wɔfaa so wɔ? Mamusa no, ɔno sɛ. Mepakyɛw, momfrɛ n'adamfo no ma yɛn na yɛne no nkasa. Because I think sɛ Ghana deɛ aduro no, Momma yɛn nyinaa yɛnhunu sɛ wiase no, obiara kuta n'agenda a ɔde nam wiase. Obiara ne n'agenda a ɔde nam wiase. Eti no, obi wɔ hɔ na akɔto sɛ wayɛ n'adeɛ biribiara a, wo deɛ firi nkurɔfoɔ no akyi na kɔbisa nnipa no, Daddy, mepakyɛw nkurɔfoɔ yi, kwan bɛn na ɛfaa so wɔn baa hɔ? Ɛbɛtuu toilet yi, ɛbɛtuu nsuo yi, ɛbɛyɛɛ wei, ɛbɛyɛɛ wei. I think sɛ, sɛ wonya no na wo ne no kasa a, ɔbɛkyerɛ wo guideline no. Ɛnka sɛ obi retu nsuo nti no, saa adeɛ a mekɔhu wɔn mu wɔn retu nsuo no, nyɛ wɔn a. Ɛyɛ wɔ office wɔ hɔ nom nso a, yɛfrɛ no sɛn? Hello. Ah, ah. Hello. Kwame. Hello. Na ho anɔmba. Mepakyɛw deɛ nɔmba na mo gye. Mepakyɛw mo nya abotire. Yɛpakyɛw wadanfo no nɔmba wei. Sɛ nɔmba na ade maa yɛ first na yɛ hwan. Ɔno na ɔbɛ mede sika no maa no. Mepakyɛw mo mfrɛ Alfred no ma yɛ. Mepakyɛw mo mfrɛ no ma yɛ. Mo mfrɛ no ma yɛ yɛsrɛ mo. Ae meyɛ sorry paa. Na nka wadanfo no na nka mebusa no asɛm bi ntira. Ntina na nka mese nka yi wadanfo no nɔmba ma me. Na nka wɔnkyerɛ wo office korɔ no na nka. Yɛnkɔ hɔ. Na ɔno ɔse kwan bɛn na ɔfaa so? Ɔno no guest house no bɛn ne fie. Nti ɛnyɛ guest house asɛm na mebisa wo. Mese ɛyɛ dɛn na wɔhunu nkurɔfoɔ no ma wɔn bɛtu nsuo no? Baabi a na wɔn yɛ adwuma no, n'adamfo no na ɔyɛ receptionist wɔ hɔ nti da bi ayɛ a ɔyɛ dɛ ɔkɔ hɔ. Nti wɔn nni office wɔ baabi a? Ɔno deɛ receipt ɔsɛn de maa me no na mehu sɛ no office no wɔ yɛfrɛ no sɛn Amasaman hɔ. Na ohunu receipt no a wohunu receipt no woankɔ office hɔ ankɔhwehwɛ office no adɛn adɛn yɛ a yɛn try saa adeɛ no wadamfo no monye ma yɛn na afei mom yɛmfrɛ another ɛyi Alfred no ntɛntɛntɛntɛm okay wadamfo no yɛfrɛ no sɛn Kwame Agyekum. Hello Kwame Kwame Agyekum ɛte sɛn Ɛto so deɛ ɛsi fam. Hello ma. Yeah, Kwame Agyekum ɛte sɛn? Bɔkɔ ma. Good. Na ma aduro bɔkɔ. Pàtó ma mi lò wéru tẹ́sí kakra wà pàtó. Okay. Ɔhwɛfoɔ ha yɛ Agyapa afutuo so Agyapa TV. Mepakyɛw Kwame wei deɛ bɔkɔɔ ha yɛ Agyapa TV na w'ani die mu ada. W'adamfo Isaac Mensah aba abɛtena ɛhanom na wɔkyerɛ sɛ nsuo bi a nkurɔfoɔ bi bɛtuu no wo fie ɛyɛ n'akɔnɔ sɛ kwan a wɔn fa so a wɔn tu nsuo no nti no ɛma ɔne wo kasae a wɔhuu nkurɔfoɔ no maa wɔn gyee ne sika bi. eh, 130 million ɛnsɛ 13,000 ɛnɛ sika na bɛpem saa bere nkurɔfoɔ no adwane de ne sika kɔ ɔfrɛ wɔn mu koraa wɔn bɔ gan no ɔto ne nsamrane na yɛbisa sɛ kwan bɛn na wofa so a wohu wɔn mo na afei nso no wadamfo yi nso kwan bɛn na ɔbɛfa so a kò ɔbɛhu agaa yi na wagye ne sika ɔdaworo ma. Meda wase ne atiefoɔ nyinaa sɛ meda so metie. Ɛne sɛ ɛyɛ madamfo no no na nante bɛyɛ mu bɛyɛ 20 years. Nsɛm a ɔkaa sɛ ɔpɛ bi ne ɔba a kaa ne si kɔɔto sɛ ɔna sɛ no afɛ no ne kaa no nyinaa si. Ɛnti ne man baako na efiri kɔ ɔno yɛ ɔfa sɛbsɛb ɔno afiri. Ɛnti ne wo ne Emilia na ɔhwɛ hotel no so no ana ɔma no so Me kura m'adamfo a ɔsɛ sɛ ɔpɛ borehole sɛɛ no, ɔpɛ borehole no bi. Ana ɔsɛ o, boy no yɛ afɛ no na okura kaa no na nipa papa. Ne ma wɔn kura adeɛ no, ɛsɛ wɔn de kaa no, okɔ han kaa no fi oburoni no nkyɛn a, wode sika no ma no a, ɔkɔ akɔtua sika no ama hotel no, ɛɛ adwuma wura no, na ɛsɛ waba abɛ ama wo. Okay. Nti ɔno ka kyerɛ me sɛ that very day mu hɔ na wɔbɛtu maa ne deɛ no, hotel no deɛ no. Ɛmaa no ansa na maa no ɛde ne nkae ɛma ntua party plan na ɔma ɛde tua nkaeɛ no ma wo. Ɛna ngye tum sɛ saa na ɔka deɛ a ɛna ɛsɛ me nso ɛfrɛ madam so hia bi tie a na nka ɔmmɛyɛ ma me. Ɛna mefrɛ Emilia ne ɔkɔyaa na ɔmyɛ ɔmhwɛ hotel nso hotel nso kaa no akɔda bɛyɛ almost 6 months nti ni biribiara sɛ bɔɛ no bɛtumi agye ka no a ɔde bɛtu ama me no aduane a ɔmmɛyɛ ɛma me ɛfiri sɛ anɔpa awia ne anwummerɛ biara no mekɔ hotel hɔ ɔmo nyinaa di na ɔmo nso tu hotel no ɔmo nso wɔn ankotua sika biara wɔ Accra ne mmom ɔbɔɔ ɛna no sika no ɛhyɛɛ ne nsa. Ama seesei a de hotel no deɛ na meka Coke hotel no eh, abura no borehole no gu so yɛ adwuma. Nti wɔn bɛtu hotel no deɛ wɔn ka nkyɛn sɛ nti hotel no sɛ na sɛ madamfo no deɛ no ɛma no a obɛtumi atu de ama me. Ɛna mefrɛ no ɛna bɔɛ no ɛkɔhwɛ nti mekɔɛ ne wɔtu ampa wɔatu awie na mefrɛ madamfo no sɛ mahu sɛ kaa no nso wɔn nso wɔn han na nso yɛ driver ni ekura kaa no deɛ a Na sɛ Emira ne me bra panyin ba, ana ɔkora no sɛ m'adamfo de a, ɛsɛ sɛ obetumi atu ama me ama ayɛ ntɛm. Nti ɔno odi ɔba sɛ ɔbɛyɛ yɛn mmom ɔkora no nnipa bɛyɛ mmiɛnsa anaasɛ nan sika kɔma no sɛ ɔno amɛ register ɛho maka nti wogye sika no na ɔno akɔ register wɔ office nti office hɔ paa deɛ ɛnyɛ adeɛ ɔbɛka sɛ kɔ register sika no wɔ Accra na baabi ɔno mmom wode ma no a na ɔno akɔtua ka na ɔbɛyɛ de ama wo. Na seesei yɛbɛyɛ dɛn? Seesei yɛbɛyɛ dɛn? Ɛne yɛhunu afrɛ de. Ɛne sɛ bɔe no, nti ɛka meyɛ sɛ anka mesan sɛ anka madamfo no koraa mpo ntɛm na ɔne nyɛ yie a, sɛnea ɛteɛ no, anka emu ne dua. Na bere a mekɔ baabiara na mekɔ baabiara na asi ɔmbɛku no. Wode anya aboterɛ dua no yɛbɛba so no anya aboterɛ yɛfrɛ Alfred na mesrɛ wo ada yere wo ho na wofrɛ Alfred da woafrɛ no da Ɛdeɛn na waka? Afei ma sɛ wofrɛ no a, mede ama nnipa bɛyɛ nnan anaasɛ nnum. Wofrɛ no a, ɔse ɔbɛba. Ɔbɛkyerɛ wo. Pakyɛw momfrɛ Alfred ma yɛn. Wo deɛ dua no fa tɛ kakra ansa mepakyɛw fa dua no tɛ. Ah fa kosua ne snap no to hɔ. Ya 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 fa kosua ne snap no to hɔ. Na duru baabi a nipa bi wɔ hɔ nom a ɛm sɛ wɔn hia saa nneɛma nneɛma no. Ɛduru baabi a nnipa bi wɔ hɔ a wɔn hia. Ɛduru baabi wɔ hɔ nom a nnipa bi hia saa adeɛ no a ɛsɛ wɔn yɛ dɛn ɛde to wɔn ho so na wɔn de nante wiase. Sorry, the person you called cannot answer at the Afrɛ moment. de yɛfrɛɛ wo mesrɛ wo fa phone no ma yɛn yɛsan afrɛ wo mepakyɛw fa phone no ma yɛn Alfred nyɛ saa a snap ne kosua no wɔn mfa ntɛ kakra ae ae ae. Ɛna maa deɛ ɔpɛ no mehyɛ da kɔkyerɛ no ɔse deɛ mepɛ biara menyɛ o. Wɔse deɛ ɔpɛ biara yɛ. Ɛɛ ɔse deɛ mepɛ biara menyɛ nti mesɛ de hɔ ayi bɛsi sɛ baabi ka ɔdi kan ka kyerɛ me ɛna ade nhyɛ da sɛ ntɛ ɛsɛ yi bia na ɛsɛ na ɛsa no yɛbɛyɛ. Ɛnɛ yɛnye nipa sɛ obi sika saa o. Wontumi nyi wɔ bi mfifiri a wate o. Alfred, wontumi nyi wɔ bi mfifiri a wate o. Sorry, Hwɛ, the person you wo called deɛ nya cannot aboterɛ answer at mofrɛ the no a ɔnya a, wo deɛ monyɛ kosua no ready kakra ne nsuo no, snap no, na mompɛ nsuo a ne tiri mu ɔden, nsuo a ne tiri mu ɔden, ahwɛ a wo ara na ɛbɛnya wo. Kɔpɛ nsuo a ne tiri mu ɔden na mokyerɛ mu nso a monkyerɛ mu yie na wɔn nte aseɛ. Na ɛnkane tete hɔ no, ne yɛmfa dadeɛ koraa nsisi mpoma akyi, na yɛnnua mpoma, ka biribi sii yɛ a ne yɛhuri na wosi abɔntene. Ɛso nnɛ, Ɛnnɛ no a yɛse yɛde Nyame, yɛn Nyankopɔn no ankasa yɛnsom no no, ɔho bɔne te ate atese. Ate atese. Ɛnnɛ, wɔyɛ wo mpɔma no a wɔde glasses ayɛ na Sorry, wɔasan de the dadeɛ person asisi you mu. call. Patro ɛyɛ. Na wɔasan de dadeɛ asisi mu. Nti wuo ba a, ɛno ara ne sɛ woyɛ dɛn? Wohye. Sɛ woate aseɛ? Ɛno ara ne sɛ wohye. Ɛnnɛ atirimuɔdenfoɔ adɔɔso wɔ wiase. Ɔfa mpakyɛw, fa yɛ yɛwie na sɛ duru sɛ ɛsɛ wode kosua ne kyenaapo no kɔ a, na wakɔpɛ nsuo a n'ani yɛ den, na wama barima a ɔno nso nim nsa guo a ɔno nso so no wɔwɔ ani kakra na wagu. Ɛduru hɔ a yɛbɛka akyerɛ mo na deɛ mobɛyɛ no moayɛ, na menyɛ me na mebaa bɛyɛ. Ok, mpakyɛ yɛda ase. Uh, Papa, Yɛ afrɛ de menim sɛ ansa na yɛn pɔn no ah yɛde phone foforɔ frɛ no I think sɛ bi a ɔbɛfa ɛyɛ me sɛ yɛ number wei wɔnim na ɛyɛ me sɛ yɛnni recording biara wɔ hɔ. Recording no yɛne no kasaa kakra but baabi a na ɔgyina no na ɛyɛ dede kakra nti no ɔyɛɛ sɛ ɔgyina yie na wafrɛ yɛn Momfa ka mode nti phone foforɔ wamfrɛ yɛn ara akyire to obu yɛfrɛɛ ase no ɛnkɔ. To mepakyɛ monye number no foforɔ na momfa phone foforɔ mfrɛ no ma yɛn na yɛ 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 yɛnkɔ yɛn anim. Ɛ ɔhwɛfoɔ yɛsrɛ mo paa nti ade no mu yɛ twitwiri twitwiri wɔ ho recording no. Ɔyɛɛ sɛ na mu no yɛ a na mu yɛ nti ɔgyina yie na wafrɛ yɛn Okay. nti ɔkatee no no yɛhwɛɛ a wamfrɛ Okay. yɛfrɛ back no ɔfrɛɛ saa wamfrɛ. Otie yɛ paa Alfred baabi a wowɔ biara yɛ atasea wo ɛnyɛ saa obi bɔbɔ dua ku Obi bɛ yɛn neɛ ne yɛkyerɛ kwa yɛ o. Abranteɛ no a yɛfrɛ no no ɔse wɔn atɔ kosua ne snap. Na wo koraa wo se deɛ wɔn pɛ bi wɔn mfa nyɛ wo. Wɔn bɔ dua toa so seven times ɛbɛnya wo. Yɛbɔ baako ɛmfa, mienu ɛmfa, miɛnsa ɛmfa, nan ɛmfa, enum ɛmfa, nsia, nson ɛbɛfa wo. Ɛnyɛ gaagae na wiase, biribi wɔ wiase. Ɛn, eti gyae deɛ wote hɔnom a woyɛ bɔgabɔga bɔgabɔga ayesɛm ayesɛm sɛdeɛ wopɛ biara. Ade wadu wadi antoa aduru anaa? Yɛ a mogyegye nkurɔfoɔ sika by heart na monhwɛ adeɛ. Nti momma yɛntie eh, aberanteɛ no eh, Alfred anum kasa. Yɛsrɛ obi a ne kasa yi a yɛka yi, baabi a wowɔ biara, ɛwɔ henefa, Amasaman, ebi a na wonni no, eh, na waka akyerɛ no sɛ deɛ aduro no, ehia mpaebɔ. Because waka akyerɛ mmeranteɛ no sɛ deɛ wɔn pɛ biara wɔn nkɔyɛ. Nti wɔn nso de snap ne nkosua agu hɔ. Nti bi a na wonim ne kasaa no a, sɛ yɛɛyɛ a na wafrɛ na wama yɛahu. Why? Yɛsrɛ mo, saa berɛ yi momma yɛntie n'anom kasa a ɔne mmeranteɛ yi kaeɛ. Nyinaa ne sɛ, hello. Metie o. Ah, me boss uh, na uh, machine na na mekura no a ɛyɛ sɛ yɛde kɔyɛ no na ɛnɛ ɔkyena ɛnɛ ɔkyena ɛnɛ ɔkyena nti no ɛyɛ ɛyɛyɛ na pressure no so a ɔmo de ma me nurse na me meka sɛ sɛ in case sɛ ɔmo nkɔyɛ deɛ a company baako bi ɔmo wɔ Accra na ɔmo sɛ ɔmo bɛba hɔ nti no ɛma ne yɛ nipa bɛyɛ three na adwuma a ɛwɔ ayi sɛ ɛndeɛ yɛnkɔfa saa machine no na ɔmmra na ɔmmɛyɛ nti ma me frɛ no explaini ne nyinaa yɛ ɛde kyerɛ no nti yɛde sika no ɛkɔɔyɛ no na me koraa na ɔmo gyina me point baako so wɔ Accra ɛna machine no nya problem. Medeɛ mesrɛ wo ɛne deɛ ma wo ntwe wo ho kakra wɔ dede no. Ah matwe me ho koraa ahaa ɛnti no ɔmo nyae na meka kyerɛ sɛ machine no ɔmo anya problem nti no ɔmo sɛ ɔmo de ɛyɛ materials bi efiri pump na ne ɛyi asɛ nti no boss no sɛ ɔmo de firi India ba nti later no na ɔno kaa sɛ Ɔma bɛtu nti no ohia ne sika. Mpakyɛw wate mase? Ɛɛ mate deɛ ɔka no. Ahaa ɔhia ne sika na mese ok ɛdeɛ ɛyi boss no ɔmo de wei no ɛbɛ fixe a na ɛyi sika no a mɛgye wɔ kind no wɔde atua ne ka no na mede ayɛ dɛn mede ate na mede wo sika no ayɛ dɛn ama wo nti Rainy season no machine a ɔma pake ɛnyɛ adwuma yɛ nti ɔmaa n'ayi koraa frɛɛ me ayi papa no a ayi odii n'anim no wahu ɔde kɔtoo obi anim sɛ ayi ɔrebɛbɔ me dua ne ayi na mese ah waka kyerɛ me ma explain ama wo even koraa ayi woman bi a meyɛɛ n'adwuma 11,000 ɔwɔ US Ɛno no onya anytime bia ɔhyɛ me ending last ayi ɛndeɛ ɔhyɛɛ me no me dwene sɛ sika no bɛba ma me me koraa mayɛ ayi mede ato neɛ nam ne so a ɛma meyɛ de ato n'anim ne ayi a yɛhwɛ sɛ nka ɛno koraa baeɛ a nka mede ayɛ dɛn ɛde atua Okay. Na wei ne nya ba a Mpakyɛ wei ɛmfa aha yɛbɛhu. Mpakyɛ ɔse Ɛmfa na yɛbɛhu. Ah mewɔ Accra. Na sɛ menni problem. Yɛwɔ Kumasi Agyapa TV o. Ose. Yɛwɔ Kumasi o. Mo wɔ Kumasi? Aane. Ah, sɛ ɔyɛ me menim baabi a ɔyɛ ɛsɛ ɔde kɔɛ Munyini munyini because munyini odile yɛ paa onya ɔboa munyaa no munyaa no akoa no boa akoa no boa ɔmma baabiara eh, yɛsrɛ mo ndum ne ma yɛn na ɛyɛ dede paa. Ɔhwɛfoɔ, yɛsrɛ wo, baabi a wowɔ biara no, sɛ woate aberanteɛ wei kasaa no, wonni no a, ma n'aso nte. Alfred, yɛfrɛ wo a wompɛ sɛ wɔbɛfe yɛ kɔɔ, but ka ɛho sɛ Agyapa TV ha a yɛde wo aba no, yɛbɛyɛ afrɛ wo anya wo na yɛagye sika no afiri wo hɔ. Hyɛ ne nso saa. Ɛnnɛ yɛbɛfrɛ wo anya wo agye sika ne wo akasa. Ɛnyɛ saa, na nipa no ankasa ne sika no wɔ he? Sɛ obi de sika firi USA brɛ wo, woagye obi sika 130 million. Bɛyɛ adwuma no a wose me mepɛ sɛ nka meyɛɛ wei adwuma a na nka me ma what is that? Sika no ni hɔ. Woagye sika no wonyɛɛ no adwuma no. Fa ne sika ma no afei na aka sɛ obi koraa wɔ US de sika brɛ wo. Asɛm a woka ani hwɛ yi. Krakye, yɛpɔne a, yɛbɛhunu kwan a yɛbɛfa so ae. Saa na yɛyɛ yɛn adwuma no. Yɛ brɔda Isaac, yɛ papa Isaac Mensah ɛne Afred asɛm yi. Afred, saa nsuo foɔ yi bebree yɛ azaa papa, saa kompene kompene foɔ ɔmo tutu nsuo yi, wɔn yɛ azaa ankasa, ɛnyɛ nwanwa nso ɔbɛyɛ yɛ brɔda anaa yɛ papa Isaac sei. Enti Alfred, baabi biara a wɔ wo hyɛɛ one month. Wo ne yɛ yɛ producer yɛ kasa, wo nkasa yɛ mu nyinaa kyerɛ sɛ wo kora mpo no, wo se wo bɛba. Wɔ bisa wo baabi a wo wɔ, sɛnea wo yɛɛ ɛɛ ansa na wo kye w'akyiri akwan kyerɛ sɛ wo yɛ torofoɔ. Na mɛnyɛ w'adwene sɛ sika no woafa adi. Ɛna berɛ biara mo te wiase sɛ mo bɛ hyɛ nipa abufuo na nipa ayɛ bɔne, wahu? Nnipa no a wagye ne sika no ɔka no ɔkokɔ bɔ dua a wose deɛ ɔpɛ biara ɔmfa nyɛ wo. Wonhyɛ naa na wayɛ bɔne na waka mogya agu awie nea bɛka sɛ nipa no 130 million nti wakum nipa. Na nipa no nso ɔregye obi 130 million ne nyansa ne n'adwene anka ankyerɛ no sɛ nsɛmfoo na ɔte hɔnom a ɔredie no. Adɛn na Ghana mote saa? Asisi ayɛ mo sɛ yareɛ because sɛ wonim sɛ company car no moyɛ adwuma wɔ ntamu hɔ anka wode bɛtwa wo ho na kyerɛ sɛ woakɔ akɔtu ama no na company car no tu yɛ nti no woafa sika no adi sɛ me bɔga bɔga no a wotwɛn sɛ bɔga no mfa sika mbrɛ wo ansa na ade ama papa no papa no sika no ɛnyɛ ntɔ sɛ ɛnyɛ ntua bɔga no na agye sika kɔmaa no anaa enti sɛ bɔga no amfa ne nsuo sika ambrɛ wo deɛ a wopɛ sɛ wokyerɛ sɛ papa no sika no wadi Alfred woredi agorɔ woda no ate w'ani na agyapa afutuo yɛbɛgye. Ewiase paa nti nnipa yɛte sɛn, yɛn suban no ɛte sɛn ni? Nnipa black and white. Na me ayɛ a na ɛyɛ me nwanwa sɛ ebinom tumi, nea esisi, nea ɛkɔ so wɔ yɛn man yi mu yi, ebinom da so ara gye nkurɔfoɔ di. Nnipa deɛ, yɛngye nnipa ndi o. Nea wosusu ne sɛ, asomasi wei deɛ ɔnyɛ saa no, ɔno koraa na ɛbɛyɛ nea ɛbɛyɛ wo ya. Ɔno koraa na ɛbɛyɛ nea ɛsen saa. Obi wɔ hɔ a ɔnam a n'anim yɛ innocent, bɛka sɛ akoa wei deɛ bɛka sɛ ɔnyɛ bɔne. Nso ɔno koraa no na adwen bɔne ahyɛ ne tiri mu ma. Nti sɛ wogye nipa di a, nipa bɛma wo nsa asi fam. Ɛnyɛ obiara na ɛte saa but Abɔnefoɔ no, wɔn a wɔdi saa nsɛmhunu no, wɔdɔɔso papapapapapa. Na woagye obi ano yie, wo ne obi ayɛ agreement sɛ wobɛtu borehole ama no, ɛne no akeka ama wama wo sika yi mu bi. Dɛn na ɛfɛ sɛ wobɛma nokorɛ ayɛ adwuma wɔ mo ntam? Wobɛdi nokorɛ ama no na nea adwuma a ɛwɔ sɛ woyɛ no, wohyɛ mu na woyɛ, na anka biribiara retotɔ n'akwan mu, na anka wei ntɔkwa biara mma akyire. Wanya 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 akokoduro agye sika no adi. Ɛsan aka yɛn sɛ bɔga bi na ɔno bɔga no ɔno n'asɛm fa ne ho bɛn. Sika no ɛnyɛ wo na ɔde maa wo, ɔde kɔmaa bɔga. Nti adɛn nti ɛna wo woma no ɛ ɛ wotoatoa de kyerɛ no, wotoa n'asesɛm de kyerɛ no. Sɛ sika yi ɔde maa wo yi ɔde kɔyɛ adwuma a anka ɔnnya mfasoɔ wɔ so. Ne yɛsan frɛ wo nso nso a wo wo womfa. Sɛ baabi a wonam no nyɛ nti wopɛ baabi papa agyina na woafrɛ. Afei yɛfrɛ wo biom a womfa. Na kyerɛ sɛ ɛyɛ anidaho na ɛyɛ wo saa no. Anidaho bɔne na wode yɛ saa adeɛ wei. Na aberewa guy sɛ ɔno deɛ waka. Ɔse wokɔ soro ba fam sika no ɔmmɛyɛ dɛn ɔmmɛgye. Nti wopɛ a kɔpɛ ayi hyetokonko na kɔkɔ wuram. Yɛbɛbie so abɛyi wo agye sika no. Ɔno nso deɛ waka no deɛ no waka. Adɛn na mote saa? Kwaseabuo ahyɛ mo adwene mu ma. Mobɛyɛ adwuma de apɛ mo sika na moresisi nkurɔfoɔ gye wɔn sika. Sika no woyɛ dɛn yɛbɛgye. Nti boa wo ho na twɛn aberewa guy ɔne n'apamfoɔ wɔreba wo so straight ɛneɛ baabi a ɔwɔ sɛ ɔsɛ baabi a ɔwɔ wɔn deɛ wɔn pɛ biara no wɔn mfa nkɔ nti wɔn nso wɔn deɛ wɔn de fa soro na nyɛ wɔn de bɛfa aseɛ nti yɛ ready paa na twɛn wɔn abusua mede bɛsi ase Aha yɛ Emergency Ghana TV, me din ne yɛ Nana Akosua Adepa. Like video no na share na subscribe. Na afei nso drop your comment no wɔ comment section hɔnom ara ɛfa ma me sɛnea ɛbɛyɛ a me nso mehu w'adwenkyerɛ, afutuo a wo nso wofa wɔ story wei mu, adesuadeɛ a wonyaa wɔ mu. Me nso me nsa aka sɛnea wo nsa kaa me deɛ no. Ɔdɔfoɔ, dasɛ nso yɛbɛsan so ahyia biom. Me ne mo adi nkra. Bye bye. Have you ever tried to buy something online only to get scammed or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Corplan, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Corplan is here to end the frustrations, with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Copland to tackle this problem. So Copland uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secured, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.